Reba abusiafo na oche asako apro abetoyen ebion kote mu nyinara adusua ye ne wo ye hwe daachi wo ne anidaso a ye wo wusori achi ye ne wo ye adusua no bebre na ochi mu no ye pese ye ne wo hwe adusua etoso enum atifi asem no ose resurrections before the cross owusori ahodo ansana asenua no eba. Body no eno muhu ya na say spirit bi eno muhu ye say ni so no baby obeko heaven why does he come for the body heaven dia ye nyina ye hwe kwan na so anya duro ho dia say na nanko ye okay Bible one journey sa na se omo si nipa na wawu na kasa da na omo ntimi nso ni mu na kasa pe na omo si mi kasa. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577-654896 or call us on 057-654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577-654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 0160084530961101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. Yebema munyina akwaba na afi nso yede nchiasonko nso enam yagje nkopa Yesu Kristo so edema munyinara yebeda mo ase esronko kwan so sede biarada mode mo fidie edito London Ghana memenda akwandrefo Sabbath school na afi chosemu empensempensemu na watwe asako afro aba betie mbio yede asida PC ne yede matwedi amponyame mabego afo no nso ayakrado omo ba beboa na adisua toso enum yede abremo ansana no mienkotie enyom emfiri singing band for ho yewia yede adisua no ebeto amso. Amen.
yɛda yɛnuanom singing man for ase enwuma omode abrayen sene medi kan eka yɛn mabigwafo no aye ready wa hase mayi omo akyerɛ mo na afei wi a yahwɛ yɛdesua etoso enum wose awusɔre ahodo ansa na senua no ba nde ye wo adom mewo Elder Hansen Asamoah eka me ho ewo hase Elder Hansen ye mo akwaba. Great me that say and so wabana me ko manima sister Agnes Teten so energy mfimfini no sister ge ye mo akwaba. Great me that say and wabana fe me ko eto no ha Elder the graft ye boa ono so na ti eto no ha Elder ye mo akwaba. Great me that say say animu amuhu ye animu dada de biara mo amota hwe no omu disa adwumaji mu akotene pa eye mo nso amu hwe nso yebeda mo ase sonko kwan so na memfa aseda page nso emfa ma 3ABN TV Ghana sanse adwumakoyi na omoboa efa yen discussions ye ediko wiase afa na nyina 3ABN sene de bia ye kan ya ankronkro adwumadie omafa to mo so se nyankopon asam no ba bi o mbeti bia no mefa no de akowiase afa na nyinara enam se ya ankronkro adwumadie nti ehu sika sam na ya na eden kakra nti se wo tie ye ana se wo hwe menim ba bia wo hwe platform kra wo hwe wo so wo tie nka na se wo mmoa bia pese wo de boa 3ABN na fa ofun na frɛ number ye de betu mfini nani obi ba je wo so na afi woni na adi nkomo kakra bia obetimi de aboa 3ABN no onyankopon ani beso na obehira won enso ye hwɛ yen addition no na answer no ba bia obehira no katwani na mema the graft emo empire emaye agenkwapa nyame yɛda wase na wɔtwe foforo bio wasan de abo anim sɛ yɛmɛpensɛmpensɛ wo nsɛm a ɛmɛnkwa yi mu esanse enye onipa sem na yɛwo awurade a ɔbɔ adeɛ na asɛm nti yɛadesrɛde ne sɛ ma ho kronkron ade na hyɛ mbɔ a ɔyɛ yɛn kyerɛkyerɛfo no ɔno mmomra na ɔmɛkyerɛkyerɛ yɛn na yɛne yɛtiefoɔ nyinaa te wɔn nsɛm na yɛde ayɛ adwuma sɛ bɛyɛ na woyi ho adi a yɛbɛnyi anim adom abɔ adom so yɛsrɛw yɛpa ɔkyɛw Kristo Yesu din mu huamobo ne tie yɛn na yɛ bisade ma yɛn wɔ ne ene da amen. Great. Yɛhwɛ yɛn addition no kwasɛm sɛ addition na yɛ de pa o hwɛ sɛ ne yɛdi kan hwɛ addition na se a yɛ build points no koye ni mu anti na agidi for me ka say addition no menyi hu free ba kokora mu se ne ba ko ene lead to ba ko enti wo tie we na se wantie ne beba na ɛyɛ anti ase no na enwie mu die papa hu se di kan hu se onyankopɔn bo bibia na ɛyɛ pepepe na afi bone ɛfa ho ene ba wiase bone ba wiase ne sunsu abɛyɛ sen ɛbɛyɛ owuo no ho achi no ɛna afi nsɛm bebree wo ho achi onipa wu a ɔkwanyefa ɛna yɛyɛ ho adisua ehu sɛ onipa wu a ɛkra no ɛfiri ne mu na afi hunamdua no ɛkɔdɔtie na ɛfiri mu ɛbaayɛ no na afi ebihu sɛ so anidaso a ɛyɛ owusɔreɛ bielu no anase owusɔre a Yesu Kristo ɛbɛkyerɛ anase owusɔre a trosam edi ho adanse no saa owusɔre no na ɛho anidaso no Abraham no motetefo no mo nso ne ɔmo gina so ɛde yɛ de ɔmo yɛ no mo wɔ saa anidaso na na ɛna last week yehu yɛ ne hu sɛ no kwasɛm sɛ Abraham Job Daniel Isaiah ɔmo nyina de ɔmo yɛ ne nyina ɛkyerɛ sɛ no ɔmo wɔ ntiaseɛ ɛwɔ owusɔre mu na emum na nyɛ ɔmo gidi nyina ho sɛ Greek fo nkyerɛkyerɛ na ɔmo kyerɛ sɛ onipa wu a ɔmo yɛ kra no ɛkɔtena ba na nyɛ ɔmo gidi no enti time na Abraham ɛkɔ ɔfa Isaac no na ne gidi ne sɛ Isaac wu nne krampo na daachi bi no ɔbɛsɔre sɛ ne twosam ɛka no na nyɛ sɛ owu nne na Isaac akɔbɔ bra wo baabi foforo ne ne gidi in fact last week edition na ɛyɛ kama pa ɛna this week no in fact ye toa so a sɛ yewo anidaso se yewu a yebesore daachi na emum ebinim awu asore mprempre mu ha ansa na even Yesu Kristo ebewu ana ene na ebe abehwe no this week no se impon yewo evidence che se empire sase iso obi atimi awu asore na emum ye hu sa evidence no dia na yatimi anya areshimu mo se daachi wu sorry no
ampa ebebemu eno na saa na otwi mu ye pese ye hwe entima boafo no ebeboa ye na fe ya hwe examples e wotro semu di adanse se onipa wu a obesan atimi asori aba enkom ena na otwi na ye pese hwe nti ye hwe ye nka abosem no wo John enwoma no etie yedu bako imu aduonunum ene aduonu ensia John chapter 25 John chapter 11 verse 25 and 26. See. Yes, is in the same. Me no sorry any nkwa. De ogimi die no se wo wumpa obenya nkwa. Na obiara wote ase na ogimi die no renwuda. Uji ye di ana. Amen. Amen. Me pesa de we. Great mama yenhwe first of all asema Yesu Kristo kan ni tiawa. Na de na Yesu Kristo pese ochire e wo hase nka abosem no. Say yehwe asemo Yesu kan se na o kan ni tiawa mu no. John 4 ni nyina eye John 11 sorry. John 11 ni nyina eye Lazarus owu ho asem na we decide to yan ye bedru. But this particular statement no eye Yesu anumu asem a na eye anidaso ensem this quarter ye hwe hope. Your hope ye need so the Yesu say many owu sorry ene nkwa nia wogime die no se wawu mpo a obenya nkwa. That's right. Na se onwu ye nso na wogime die a onwu da. This statement before ye be ka say ntiase owe mu no ye say yetiase say Yesu owu na owu so ye no mainly say na Yesu oka owu a ewo yen yasetena mu ya omfre onka owu ya na oka enna gise Lazarus de no ko oka say wada a omo ase no e na obeka say in plain language me pesa me kire mu say wawu in ye ntiase mu wu ntiase mu wu sa owu a yewu ni sisi the what Jesus was saying no eye sa owu eye normal mienu na Yesu ka ho asem ne ogi Yesu die no say even wawu hunhun say your spiritual death. That's right. Your hunhun mu wo say boninti wawu bonimu ama oni Yankopon temu atia na se obeji Yesu dia you will get salvation onkwaje sanba na se wote ho na se woni ne wo ayonkofa na se woginu dia you will not get separation from God. That's right. Umuda and na se ye de ba owu ankasa mu nso a eye no kure se ne wogini die no se wuwu owu a yewu ne ne ya wawu mpo a ebere bi ba ono ne owu sorry nti obenya no na se ye na se wote ho a unwu da no enye se temporarily we say no unkoda because Yesu anka nda ho asem na oka the owu the second death ofre owu prenu no mra obeba omo nya kwan na omu chefa ye owu kra no enti ne eye ha ne win-win situation. Okay. Di Yesu di se wo bewu se wo ti ase o yanku Yesu say ebema wo kwagye because onani owu sorry ene nkwa yo Baba so mi tietiem na me kai ne amadwe ko hu ne se ayati se resurrection na waba no enti wawu mpa obeso ye omo awu ni mu omo benya ne na omo a omo nguda na ye omo ti ase aba omo be translate na omo akono enti me sa na me ti ase nka bosem na se ho. Yes, I think say it is hitting on the same point. Yes, Edda the graphs. When we say ahasi ensem bi po wo sakra no a ensakra Yeah. Yesu say owu so wewu no wasore no ono a enen kwan kasa ye de betena se se ye nwuda ene die yewu ye nwuda no eyo no a enti se ne ema mi no wasisu ginaye pi aje se ye ni anwanye kwan bia efese one no enti se nipa we ade enti ne nsase agini die ne sa nkwa no ye nya bi we mpokura no mu bere ne amani kura no eno kura ye pesa nkwan emusisi yade ne mu yade ahodo epo se wo be wo kura na wusuro na wo fra doctor for ye meboa ne nya nkwa we mpo na no ane de everlasting. Yo, me da say Edda, me da say ba. Great, yeah, hwe abusiafo, yeah, hwe say ye wodachi
owu sɔre anidaso nanso trust mu ye we bi no mu wuye na omutumi ba enkomo impo before Yesu Kristo krapo ebewu na wasɔre na ahye ye anidaso no mo kenana yendika enhwe Moses de eto no eya na adwen bebre ewo ho ye pese enya evidence wo trust mu eche se Moses osɔre ye body na sorry ya na say honhom na sorry na say na it say Moses na dey no so yendi country Jude 9 Jude them say na yi ne chapter na ye ba ko pe enti obi ya na wo kan 9 now so obofo penny mark oni obonsam dia prapre kasa Moses mu no ho wansini bu se obeka asemoni ebunu atan na imomo kan say Amen. Now you share that's why I read into Luke 9:28 no so copy 36 no so eka assembly ho ne mfa nka Jude die no ne mfa hwe Moses die no se ne die no esi Luke ansempa echie nkron inyimu aduonu nwotwe Luke 9:28 yes. Okay, do I say? Na eba se nsem yi achi beye na awotwe no. Ofa Peter ene Yohane ni Yakubu. Na one won bo one won call be poso mpaibo. Na orebo mpaye no. Na nim tebia sakrai. Na natade ye fita a ehran. Na hwe merima baanu eye Mose ni Elia. That's right. Ne no be kasai. Na woyi won ho adi animonyam mu na okani wu a obewu wo Jerusalem ne ho asem na afa Petro ene wona oka ne ho no na wonyane ye no wohunu nanimonyam no ne emerima baanu no that's right se wone no gina ho na eba se wo refri ne nchen akro no Petro ka kire Yesu se owura eyese yetena ha na mayema sesem yensa wo de baako wo se de baako na Elia de baako efri se na onim de oreka na oreka asa no mrunku no ba be kata won so na oreko mrunku mu no usroy na eni bi fri mrunku no e kan se oyi ne meba a mayi no muntie no na eni no twemu no wo Yesu nkwara na omomu aso na nanu mu no wanka nioma wohunu no anche obia that's right amen amen I'm saying na age aso amaya yes ye hwe Moses ni wu yasem a yehunu wo de esi wo ha sei no amanfo che say Moses body no and omuhu ya na say spirit bi enomu ye okay so resurrection it say yeah me da say adofunu mumma yewure mfi say na Yesu nyina no eye the human nature onipa esu na yesan esua ade continuously say obonsam atwantro bi ato from free tete immortality of the soul yeah say enipa ekra bi wo baabi a owu a ono de owu okotena baabi ena ode ato aso into Christendom kura say okotena ebimuko heaven ebimuko purgatory ebimuko hell we yentra obonsam atwa free tete enye Bible na Greek for philosophies ne normal na ede bai na ne wo kan wo Deuteronomy chapter 34 verse 5 to 7 Echreyen say not Moses within 120 years that's right ena onyankopon ka kire say on from rasro bepo ne so wo ko ye no ena nyankopon say Canaan egu ho no wani behu na wonan ensi ho na tro no say wansen ya mabiem na onyankopon no ankasa ena ema no daaye so o ma no daaye like ebeka so okum no but o ma no daaye efiri ne bra nyina mu ena nyankopon no ankasa esie no ewo when Deuteronomy chapter 34 5 to 7 ena nyankopon no esie no clefs no and say monko no na according to scripture no Israel for any history no Israel for hwehweye eforo bepo no say omo ko hwehwe na mu no nanka omo abe celebrity because oyo omo great leader omo ye omo eti
all along no Israel for the abesi ne nyina no omo se Mose mu ayira yes it until say honhom no ayi kire Johan Paul okire koma Jude okire mu say Nyankopon esuma ne ba Yesu Kristo oye Michael ebaye ene obonsam ebedi amunu aprapere ena onyane no na ode ne ko osoro. That's right. Now the question is say you can so bi wo baabi a onipa o te say Moses Onyankopon a friend say the meekest person adamfo ono ne di eyi ayenim say obekọ heaven say ni so no wo baabi obekọ heaven why does he come for the body senka Onyankopon wo ni so ewo so bi wo baabi a owu ya wasora kotena heaven dia then na hu hia say Onyankopon be say ama Yesu eni bonsam kura be prepare body ho but Yesu Michael eni ne bi aprapere no o kan say urade enki wanim eni in Jude 9 ena yehu say Onyankopon Yesu sign for body no na onyane no na ode ne ko so adofo no efunu nko heaven. That's right. Emu enko heaven ni etimi ko heaven no a conscious living soul and a heaven na ye ka say living soul so a body plus the spirit of God and I say nyame honhom no ohomigu yemu no mienu say body no obeka ho na say wo ye conscious te say na metie ya me na metimi akọ heaven enu nti na odi Elijah ekọ heaven no wa mane honhom bi na akọ but ni nipadua no e ode ko ye. The difference is that o change wo mortal being we na wa hyew immortality and I say ne epro no o yifiri ho na wa hyew ne empro say ne 2 Corinthians e ka kire yen again. So we have transfiguration na ye kenkan ye wo Luke no a ne ode kire ye nyina ne say enipa mienu no omo baaye no ekina homa two kinds of people Nyankopon beje won one wo betena ase a Yesu kan no nkai bosem no mu no one wo beje no adi a won ka owu nhweda e wo ho se ne sister age kire mu se engrofo bi wo ho a tama Yesu beba no eyeden a on betena ase o mu hu those people no ejina Elijah gina homa sa engrofo no ena wo mo bewu Nyankopon be nyane wo mo but obenya ne wo mo nya wo kra bi o mo so obi different ena ebe ko heaven enya honhom bi but o mo nipadua no a eye nyame home no abeka nipadua ho a ye efrem living soul no o mo na ebe ko it Moses and Elijah represent two classes of people a Onyankopon beje won Moses ye won a wawuo a nyame be nyane won ena Elijah ye won a wonwu na o mo beye say obi mo kire say eye Moses honhom ne ba ghost ne ba na Elijah nso say eye Moses honhom ne ba ye de a Onyankopon ye nyansafo say oye no ka Moses nko a be yi ne ho adi kire Yesu a anka ye be ka say ne ghost na Elijah nso wanwu a okoye no wanwu no ni ghost ne ba ya very good enti eye the body conscious body no that's right na e ba enti we kire yen say there is no immortality of the soul so no enkotena baabi that's right enti me say bi say bi mu say ti Nyankopon nim say soul na ewo Moses mu no owu ye na okọ heaven na aden na obefa ne body nyane no ansa wako no efunu nko heaven sa na honhom na ekọ nyame nchen no so any consciousness bia that's right e yemframa na homigu ye mu no ne sai ko ne nchen the only conscious person obekọ nyame nchen no eye nea wenya na free awufuo mu anase wangu kura unyame sesa na de ko great me da say elder me de ka kretwa de elder kan no say no ka si Nyankopon oye nyansafo na o say onye biribi yiwe yi na gina di a kire ni nko adifo ansa nyame no anim say obonsam de sa tree ebefe wiase domum enti o mayen adanse a ekire se de obonsam kan enye no kore ba ko eni Mose de yi so ahu efise se na Mose e wo baabi a wokokotena se ya samando no okoya se no wanya na katua ene se ye heaven so a se no so wanya na katua enti ene na osan afre ne so meye die bio because your ultimate goal Israel man Canaan. That's right. Ena Canaan no ene yen so ewiase nyina heaven dia ye nyina
ye hwe kwan na so anya duru ho de a se ne na nko ye okay na we nyina ne nyame de we ene de ka ho bi adisuan de be ma ye kire yen se yenhwe sa dansi emfa nkire se nasema waka no eno ene ye no kure. Great. Okay, sister again. Onimisa nia ya kanisa uti asese na ya kandia airfo but omo ni say ni daso no ya mo fe bibi science room nkofo talking with the spirit enipa ni bewu but be ko obonsam ye imitator enti nipa ni be kasa ma watene ni te say de na otie no yes but Bible akacha say enya sa na tie oti say ni odima ya ni mi o say Greek for ni ka say Moses wo ye no na your body na your spirit no body na enya no na e wa asase na spirit na ye na ko nya mi ho enti ya de a enemre mu wiasem eno a na wo hwan nkofo e de ji nkofo sikant nkofo di twankrofo but enne se wuti adisi aka metimi aka ne say Bible wan journey sa na se omusi nipa na wewu na kasa da na omu ntimi nso ni mu na kasa pe na omu ntimi de kasa ntimi na chese enya mpa nipa wu na wewu ntimi ma yen hwe ye hu yo me da say first of all ya hu say Moses ewu ye ema osore ye enye Moses ghost na ye hu ye sanse ye sise wu a na onya ghost. What about Elijah wanwu na ye hu no ho ye na chese wuntimi nka say Moses ghost na yehu no na Moses ankasa na omhu no ho no. First ya hwe Moses awu na onyankopon ema na esore. Now yanhwe se ho hwe 1 Kings chapter 17 8 to 24 and 2 Kings chapter 4 18 to 37. Now verse 17 no 8 no the widow of Zarephath neba Bema kunafo na owo Zarephath Elijah ekoto no ho na duane kakra wo ho no Elijah na odini kakra na akire onyankopon eba eho na duane eye ma na afi wo hu dewe akire ne ba Bema ewuye ema ye hu se Elijah ekobutu no so enyane Sabbath. First na wo hwe 2 Kings chapter 4 18 no so a eye Shonamite ba na wono nso sa ono nso de Elisha nso ene kɔ hɔ na ne de no wo kan ɛhɔ no ma no kwasem sɛ yenya emra yen kan sa story no me kan na ɛyɛ me de pa san sɛ bia na Elisha hɔ no ɔba ɛhɔ no ma na agya ɛhɔ no odidi nkakra uma na ba emfa nda ka ebeka sɛ ɛhɔ no okonwa because ɔkwa no akɔfa hɔ na kakra hɔ no na wodi ono nso ne baba Bema nso enya oku musa ma Elisha nso eko nyano ye hwe saa case mienu yi nso ye be ne dem na san na sise efa okay wo hwe di kan no a eye bansa Elijah ne Elisha wo mienu nyina na sa de si wo mo entem na wo hwe Elijah de no a na eye bra Israel man no akọ ahweasie mu ama onyankopon na Elijah eso enam Ahab Jezebel wokọ wale no de abosonsom Daniel oman no ekọ hye ne nkom se esan waso oden no oman no te bia do akomunti no mfie miensa nefa okombeba nso nto enti saati bianum ena oman ni famu a ema enam so ma Elijah ekomnumu na ye den no obabe pie saa okunafo yi efia oye no hoho na no kwasem ni manage oba na de a oye no ofise nyame asem se na koa bibiara be mani nsuo kuruwa ma kora no wonhira emmo enti oba ne ya de ema nyame nso ma na asem no ba mu se ose obehira wo a enam onukwaldi a obehira wo eni nti ekoba se die di kan aduane anenka asan wo ne ba no obedi no omawu no Elijah ehira so ema aduane no eye bebre se wo mudi ya kosi se okombre no etutwae na chese wo mu aduane edi enti odi kuruwa mabaako akwaji mfie emu nyame nhira no sede ete no no enti nyame nhira na ene no achi no ne ba no ewuye enti no
ne nhyira ne nsan enti Nyankopɔn nam Elia so enso konyane abofra no ema oba no anidaso se se owuo echi no osori bi wo ho enti hye oba ne den enti gidie no anu wo no a wonya ase nhyira no esan eye double esa enyini enu echi no ena Elisha one Elijah enso etiti mu no ne ntuma no a wogie mu ma no ede saa hoodene no enso bre Elisha enu ono nso na kwantuo mu a no ono so kopie saa okunafoi na anigisem ne se wo mu nyina nso no ekotebia esemu na wedie de no owoba na wedie woni ba enu wokobọ mpa yesre nyame ma wonye eba aja wape hohobia ama no a okochi koye na adwuma anu abesoe ho ne yasom no afi de dakro akolai owu afa no engos dimrika enu oto a Elisha said ye wo bọ mpa yesre ye de maame no de asie ni enu osemate enu obae enu nso bebọ mpa ye ma abofra no esan ebe enkwam ena we senso san be ya adanse bio se onipa se ne etie biara yewu a owusori bi ewo ho anidaso ewo ho enti saa ne emienu nyina no botae ne de eye botae baako okwan ye fa so ne de ana enam so de bae ne de ye betimi ehunsunsun ye ewom nanso botae baako ne se one yenya wu nko anu asade akenka asem no a asopani di ka kire mu maaye no ne yagi ne di a ye be sore enti one se onyame ene de amaye ne a still enidaso ewom kwen bia so na me kan se ewiase we die na ye benya emfiri nyame bibia efre urade enti bibi biara nuanom me sense so bio se ye Nyankopon se onye bibi bra onyi na gina di enkyere ne nko adifo asem no awaka no o ma ya dance ye kyere se ne etie biara kan ebeye ho eninti adofo no mumma ye nyini se owu sori ewo ho Yesu se oni owu sori ene nkwa ye gini dia yewu a ye be sori medase difference kaka me say ba ko na oni adwane no I to say oyonhia ne ho akere no enso oboa no the same way and am be ba ko no mo wo bi because okay kan po edin ko bi san say dey na me nko sere wo hine ana say ukro so for se media mitimi kro me wo me bibia ansa na ge hezi hu se woni ba na o man bia we nyina akosi enti nyame kan say mfa ho ne o social status awo wo wi asemu onyame otimi bua wo bia say wo gidie nko a say wo fo mfimfin westro nya gidie na bibia no ha nyame ontimi nyama that's the difference kaka yo medase stage enti kakra me de kan mo de no ho ne say owusori emieni synopsis of what will happen in future. That's right. On say na openi kan no Amos 3:7 na Nyankopon nye bibi se wayi na di akire ne nko adi fo ansa bibia na ebeba no ogwan nyame agwa ma na ebeba no ehase free Eden ma ye de be system of worship moja hwiegu na ebeba no ehase bibia na Yesu Kristo wo be ye na in the end na be ultimate no ehun pomponso bi esisi e wo twrosem mu ebi ne Zarephath ene men Shunammite woman no ni esisi wo ho no na bi ni esan kafa onipa wu ana wawu onni ba bi ko no ebi nie sa amofra imrantie mienu a omuwu ye senka omuwu ye no ya recordo nsem ni nyina se omukọ ba bi ekohun ba bi ana omuwo whether say heaven no say ye asamadu say hell and come by at least they will say something ye be krato but it was silence and Ecclesiastes second they go down to silence, total silence. Yes. Enyom or say no owu a obi a wawu no otiho everything is gone. Yes. Unihwe there is no thought. Eti sankrofo ya meka hwe. Eti again minim how it is possible say
obi awu nanka ne kra ya ye kan ni so no was start say wako in the land of the spirit. Why na ekwa free na free spirit no ho asen aba back. That's right. And as wako hell no what hell ehye ozi o me kwa free na free hell na wasen aba hye nipa ni mu na it doesn't happen. Kwan ya efa so happen say Genesis 2:7 Onyankopon bo onipa ewo ni suban so or the form dot no home nkwa home na obeye wo krate asefo owu a is a reverse. That's right. Ecclesiastes essay na netie ko netie na home no ana honhom no esan ko Onyankopon nchen honhom no ko Onyankopon nchen ne nko so sha atade hye mpaboa we ani waso there be is not in that form e ko se home ne nyame home ye no e na eko ti Nyankopon so opeso side over kwa bumbuye mu a he gives you back home no e be kan nipadua no then you come back to living soul. Exactly. There ba kwa me dey ka ho about owu sorry na ewo sa asemu mi enu yo enfa bibi kakra nka ne opani kan mume yenhwe dotie no a ekodotie mu a apro no so nyambia no ewiase abenfo ni nimdefo atimi akoyi saa nipadua ni bi aba amye hunu da fise dotie apro wo de me mfa ne sei se me mfa nse se wonipa wu a ne se de ote ho oda ho no yedwa no ne asiesie ne de na to adaka ne de na ko beduru brebe no no apro enti saa nipadua no apro ehefa ene saa nipadua no yesen atimi anya bio epen it's finished. It's finished. Yes. Yehunu bio pen. Dabi. De toso bio. Woni a ya no ka senti nipa ma ko hunu okotena ha ne ade no. Ene yehu se wo mu ba akopɛ. Etimi asan ba se me kotena bebe ma ba asan be ne mo atena minie ba akopɛ. The whole world yenya bi. Yenya bi da. Eni so yenya bi da. Enti sa niema we mie no kyerɛ yen se ayam pase so nipa ni wu no wo ba bi te no akwa akotena ho a eche se nya nokore yo madam ase mama ye nto aso na fe ye nko ye first of all ye hu se Moses ewu ye no sorry sana the widow of Zarephath kunafo ano wa Zarephath ne ba ntu no wu ye no Elijah timi nyane no e ma ne sa bankom sana Shona matuma no nso no ono nso ne ba no wu ye ne Elisha nso timi nyane no e bankom na chese ampa ewu mu se ye hwa ni daso ewe yanim se daache no yewu a ebesore no emprinprin ya mu anache twosem no before saade ne beba na wa ma ye hweso chese saade na ampa ewo ho na yenya eho ahotoso eno na ye guso a ye hwere ye nhwe na afi ye mfa we nso ntoto saa 2 cases ya ye hwe ne so ede no ewo isagese wa ye kradra kan Luke chapter 7 11 to 17 na fe yemfa ono nso entutu ewuso wi mienu ya yedikan ahwe the widow of Nain so ono nso neba sa the good news nso say one more express sa gidie ni nyina nso eyema pancho miente great to aso that me o see na ba sa de chin no okokro bi ofre no name na siafo ne nkrofo pii ne koe na oben kro no pono echi no hwe na oso obi a wawu a oye ne na baba ni kra wade no free adie na oba ne yekunafo na kronu hofo pii kane ho na Awurade hu oba no no oye ne mobo na oka kire ne se nsu na oba beka fundaka no na wona wosono no ginae na waka se abrantie misi wo se sorry na ofo no sorry tena ase na ofri ase kasai na wode ne mane na ehu kan won nyina na woyi Onyankopon ayese odifo kase asori wonyemu na Onyankopon abehwe ne man na ne hu nsem yitre yuda nyina na ne asase a etwa ehia nyina so amen yenhwe sa cases mienu a yedi kan hwe anyway say ede me ne betimi aka enso se bi dem ana se ni mienu na chesei me de so kan say manko a
na man so nyina so na obi anso ba so ye bema yes me nsa ni nyina so obi anso ba ye bema enti e bia man memma no memma no iwu no na man isu sana akoye yes so we are I think say we dey a simple say another example of resurrection we sorry no say the can ifritete Moses ne di kan all along Moses ne di kan na etoato so na eba ne ye keken nyina na wo hwe sa name obkunafo ya ozo mienu na di kan no ba omo mienu na di ekosere Yesu say ekosere adifo no ekosere Elijah na ba konso sere Elisha me ba na wu mesiro be ye bibi mame I don't know what they were thinking say obetumi anyane ampa so no omutumi nyane omo but we they didn't even know say Yesu no ankasa na ehunu say the procession oba na emobo and odin nsa ka adaka no enu nyane ye asem wo ho ne say and it's like the and day in the last episode they say it doesn't matter your status. That's right. Christ is ready for you. On the back no yokunafo a obedi ewu na yebo ano ba kono wosika oni nikunu nso no mu niba but no mu wosika nso nyankopon bo omo we nso okunafo a oni hwe a ne ba asen ewu ono nso Yesu Kristo ono kwa de wa mesire mpo but Yesu hu no se ne Yesu tie no no obo ano adofo no e kire se sometimes no e ya na ya green mu you feel say yasem ni de awie yeni ni da so wo ba bia aduro de na eso mo ko asie yi o enso Yesu hia o mo eye ni ye but bringing it back to ne Yesu ahoade about nature of man no ne senka na honhom bi ana so bi wo nipa mu a owu ye na akora no wu ye no na wo sori a woni nam a Yesu awuhunu ade no nka ne Yesu o ka kire so no ne say braha be ni mu ema yente yes ana say obeka kire maame ne say oh ade na wusu oba na wusu no ne kra no de ewo me ho owo meja ho wote soro odi de why are you crying yes because there was no point to say akura ya ne oko neja ho na say oye de bonye ni nso a sa bre bi a onam kwan so ko hell godrumpo na ketua no I didn't tell Jesus science friend say on sign mra me say ni mu biem it means he said there is nothing like that. That's right. The only thing Jesus does and he said owutumi ewo nkwan a ono ade ma yen so so he talks send your kasa ye no. That's right. Now the nsa kan wa home any sign baby mu be kanipadua ne ho a you come back to a living soul. So okay fe wasen ya baby it is the fact say Jesus anke kasa no ma no na one sign so am frɛ so bi won chen wo say hey une nam ho ye den kan wo be sha akora ni mu tse ne movies mu ye hunu no na kire say oni ba bia yeah but additional so no admonition say say okan James 1:27 no o say na onyamesum ehu tie ne ehu ni fo eja nyankopon anim ni say obi ko hwe enwusia ne akunafo wona ho hiehia mu na wayi won ho firi asenkan mu enu podie first part na me on say Yesu oba ne ho ya ne mobo na wabo ano ebi adison ni tu ofo say bia ye ntumi nya anwanwade bebra Yesu ye no so me nu mienu de na ebetimi aya abo omom ye wobrofo e wanya ho ene ya sorry mu sometimes de ya ne say ommo anu ka na osa ka hwe asemasi we ya na da bi o de ba so aye bia on se wa hwehwe bia ta so ka betimi de abo ntimi ma ye nhwe ye yes me da se pass with this point na ba no ane nyamsom no ena ba ku wi amede to aso no se anuanom said de na ya de ka no ni obia ene koka kire Yesu ana wo kosire Yesu so ahu Yesu no anu hu ne mobo enti yenhwe mobro hu awurade ewo maye ne a ofre ye ne a yensu ye dwane ko oyere mu great mobro etese great yenhwe yehwe yemre na akaketua bi yenhwe quickly owusori mienu a edi awie na yen sorry yen addition no ba ko ye Jairus ono so ne daughter no Jairus baba no eno wo Mark chapter 5 21 copy 24 say sister get why crowd wa kan no so quickly yenhwe se ne asema Yesu Kristo kan wo hono mo
Actual 21 to 24. To 24. I say na Yesu tina akodo no mu twa epono ba eso no eja bion no. Nkrofo pii be hia ne nchen na owo empoano. Na hia dan mu pani ba kwa ofre no yaro bai. Na obehu no ohwe ne nan ase na osra no pii se ma me baba rewu na bra na fa wonsa begu ne so. Na ne ho nya no din na wonya nkwa 24 na woni ne si mu koy na nkrofo pii di nachi na wo kire ne so. Amen. Amen. 35 to 43 no. Quick. 35. Oguso be kasa no ofishia dem mu panin ni fie ba be kan se o baba no awu adan na woda wo ho adan na woda so ha okyerkyerefo no na Yesu ni asem a wo reka no echi na wasi hia dem mu panin ni se instro na gidiara na wama obiara ni nachi se Petro ni Yakubu nua Yohane na wodu hia dem mu panin ni fie no obehu nipa oriye jejeje ni won a worisu na woriye hope na waye hope na ohyene ho no ose won se adan na moriye jejeje na morisu abofra no nwi wada na osoriye no na opam won nyina na ofa abofra no eja ne nina ni won a waka ne ho no ko fa kwa abofra ne da no na woso abofra ne nsa se ne se talita kum asie ne se abaywa mese wo se nyane na entamara abaywa no sori na wonante na wadi mfinhia duminu na won hu dwiri won kese na ohye won din se oma obiara enti na waka se oma no bibi inni. Amen. Amen. So yeah show we no so no ye be kira in terms of say Jesus Christ e catch say the child is not dead but sleeping. Abofra no we nemum wada. Okay. Once wo hwe ya kan sem anka bosem o de ma ye no a na abemu wa hai. Was wo de jidinku when say owurai ogidi enti bra oba ya afi kurankra ba ya say abofre no ewuo no nenka bia ne gidie no ebesa ate akwache brade ka ehye ne den wo say me so say gidiara eteje say odi gidie ne ba awrade Yesu Kristo nche ena Yesu nso say wugi media say wuwu mpa wo betena se sa enti no ebe mu ha ma eya danse de ma ye nyina de toso bio no nso no o ma ne hunu say sa wuwo no enye bone akatua eye owuprenu no na eye na ene no wada great e de ya danse de ma great yemre nti ya quickly yen share Lazarus no de no so that final comment na if obi will be or the be ekanwa but emphasis John chapter 11 no nyina ekan Lazarus ni ewu na sem but just read verse 4 no pena ye nkasa ho na fe yen sorry edition so yemre no atia yen that's funny see na Yesu te no oka se yade yi inye owuo yade na nyankopon animonyam tra so obefa so ahye onyankopon ba no animonyam. Amen. Great. Until na okwan ben so na wohwa ne sickness Lazarus ne sickness no ebefa so a glorify nyankopon se Yesu eken yenim se Yesu Kristo senia yenimu no otimi gina ba bia akora kasa na bibia si in fact obi ba ne nkyɛn mire bi o se wo de kasa na me ho beto me ana me ba ne ho beto me ana makora ne ho beto no enti Jesus could have done that but senia be ya odi owu sɔre a obewuo na wasɔre no Lazarus de no ebe kyerɛ nea it's like a preamble to nea na obeye nti no enu nti and our train ye na o kan sa asem Jesus knew exactly what was going to happen na ebema nyame ani munyama daddy ampa so daddy so
Enunti senka wo hwe Lazarus ya de na ebo no a in actual sense ne yemfa ne say bia wanya flu cold bi aye nyina we de wanya cold a men's flu na we de why wani mbosa ne ade ba obi zu timi nya nka wawu ba se ne nyame ani mu nyambe da di nti o se wo mu o mo kan ye cross wo mu wada o se ya dan for Lazarus ada mi ko nyane no o se na obi a wada de esuafo no so menyane na ono abeda na da Lazarus da wo na ko nyane no Lazarus say o da sorry wo na nyane no say nkrofo nti ase wawu eti the first time wa Yesu Christo share that yusu owuo ewo ye temporal owuo we ma owuo no enie because no dey kire mu but all along say Yesu person wo kan owuo ho asem a no ofre ne na oba na ye kan na sem fisi no say abaya no onwi wada ne na Yesu person kire ne say owuo ye only in the terms of Jesus no only on owuprenu no a ye everlasting death no and ofre death but I say in him Lazarus story no again onyame ani monyam de dimra wo baaye na friend say Lazarus bra and no sorry baaye now before that no conversation because between a man and Lazarus oh mean any yesu owura o ha anka won because omunim say wasa yade bebre they were there when he was healing and sa name de yesisi ye nyina so omoteye but menye ni say na omunim say omunua ne de obetimi anyane no for 4 days but yesu kire omo say enkwamafo no na wogina ho no me ne ogu sɔre ene nkwa ye nka bosem no ne wogimi die no se wogu mpo a te se Lazarus a obenya nkwa ote ase nso na one me wo connection a me ba bie mu a obenya nkwa this is what Jesus is saying na se ye hwɛ we nso nyina a ye pe wo bi pa ko be ye benya bestseller book e wo du ase a nke Lazarus 4 days experience a wonya ye for omo aya kan nyina ye bi omu ye 1 day 2 days bi ye kasa honhom na da so gina ho but for 4 days no honhom no ba bia wo ko bia wo du echiri etinka bestseller pa obetimi amayen owuo mu nsem a e do so nke Lazarus obenya na ho say there's nothing yante Lazarus anu asem bia e kire say by the time we were nyina it was black it's your friend and say na wada no enu nti e kire yan bia nso say onipa wu a onkotena baabi say Lazarus so yenim say na wote oni Yesu ya adamfo yenim pa say Lazarus won kwaje endi nkasa abre no waduru heaven many Lazarus na kamete heaven ena ka wasen afre me amama be hye nipadua mu biem ena masen nyane abetena abone asase su biem asen abewu biem a kamene Yesu benya problem but one have and he didn't go anywhere to onipa wu a ne bibia nko baabia it is just a division of the spirit and the body and so yes, because the soul is nowhere we na me wo heaven na say wo Yesu wo frame say me so nyankopon na me nsam na covid ensam metena iboni mu na answer na ogba mu aye di wie no nipa e ka omo asem nyina apart from Moses no omo nyina obi asan hu biem yes and you know it wasn't even fair saying come home wo baby na omo san ababiem asan abewu asan akoho it doesn't make sense it doesn't great answer na make no say Moses when ordinary course because osro na woni ho enkotena ha ngono so be say and ni America was Lazarus de onyankopon enya ni monyam because mamu na hu say Yesu owotumi ewo so great na mpa ebo a obo ye no nso no osese be ya wo na egina ho nyina be jewo me Yesu edi se wo meja wo na wo sma me eninti Lazarus fribra Richard no afiri aba and we wonyini na wo hwe nkomodie kura ni nua ma no mo no mo gidi but na de edi kan yi de no mo nyini se wo mo nua ne betimi asore enti wo se nka wo ha kwanwu nanso de esi ye no e ma wo nyina benya asa mu gidi ye yo me da wasem se na opese uye ni sesi ambo ho kan waja edebe na mom no usori no enim say usori na edi akire no obe sorry na so muni so obe sorry there it means that you don't also believe say ne honhom ana ne so akotena be because nka omo ntwen say usori obeba amana sorry great me da mo asem say yembre no atia ye pa ye agidifo ye beda mo nso asese ye ne mo ayesa adisuan ye dia abro no kwasem say adisuan no ayekama pa ye hwe resurrection before the cross ya mposi ye twen owu sorry no ye wo ebinum hwesode bebre e wo kyerese mu a ebinum awu
a omasore na kyese ye ngani da so na nya da so hunu bi kwa ye ni da so a emoden party so wo gidie wo ye kristoni a memma obi enyi wadwene emfree the fact wu a okotena ba bi wo be ko hela na se da bi wu a emre bi ba Yesu Kristo ebe ba ba nyane ye nyina se ne waya ma oye ma Moses no ye de addition ebe twa se next week ye addition to so ensia next week de ne se ne ye kono say he died for us twa we aso enti se ne ye ne maye we no mama ne mo nsanye next week de ne se onyankopon enhira mo ba bia mo wo biara na katewone na me ma sister age enhira so amaye Onyame pa mada wase ya da wase se na wama yesu andisi yesro se nsenti ase bia nya ndwuma no bo ani ntumenya mu nti ase ya da wase se wama ye hu se onyane Moses na oben ho enso nipa bebre onyane o ma na omunye Jewfo mpo nti ya da wase se wama ye ne da so se bebe ye free bia se Jewudi ne ye wapede nko a owusori no so oba na ye wu mpo a obenyane ye na se yeti asoso obesesa ye ne wakodi dan sada we ni empaibo ti show so bibia woti e bia manenya omani daso e wo wadomti amen amen